na oguso hwe no na yenko obuase ebeto odwase yenuanom bi akwa asase mu ama enra ehonsam no eye bebre wo mu ebi mu apie bi mu de da so ho ne yesese wo mu a aka ho no kra number na ne enim no kra ne bi asa ba beka ho dada ma me nkwa homa ne so Isaac no menyo yama ne boni ye ne nkomo Isaac koti ye nka ye mu ha ya da se papa ya te se enipa hyase no ebi abeka ho dada wo mu fa he ne nipa ne yese ne bi asa akwa ho yi Asia sesia idie meka se number nankasa de yentimi ehu nipa dodoro a omukoko wura aye mindset no emu no na ses bambufo nhihye omode gu akwa emu no nipa maako sesia number no every adru adiawotwe na mpanifo ansa aka womo womo ama ebinom bela womo eko efie na sesia me no kasa da na adwo no na mpanifo eguso a womo eyi binom afirimu no ebinom so fa kuntu na ase na nanka womo so eko ho ama regional police commander wa Asante South region and the team na omo ba ho eko ho no ehun se binom so fa kuntu na ase nanka womo se akwa wura eye mines no mu ho eye asase na ase eno na me no kasa de police for that team mako dunsia sedunsia de omo chi omo fa manto oboase omo do omo akopie mu our regional headquarters wa Asante Bekwai ampanifo kwakọ hwe na dienchi a omo yi bi afirim a omo so de omo safa kuntu na se sa kwakọ wura ho no dum a omo achi omo de akopie mu our regional command na mo afia se de ne da esi a na omo wo ye kire se omo nja omo nkofo no emom ne komo de omo no nya ba bi nya adwuma no nti ene ma omo kopie mu wo ho no omo nja nkofo no ampanifo tie no asopam ama ampanifo nyina ko ma soro ko bankrom ama binu wo mu de omo timi ama omo bela ene omo de omo wo fie ampanifo de nhyɛ egu akwam se mrepa mu no omo besto sa afre wo mo no maba na omo de omo akokopie mu asɛm de nti binu wo mu de ya ma omo bel ama dunsia na omo sa kofa kuntu na ase anka ne danka omo sa akowura ho bie mu no de omo akodi Bekwai regional headquarters na de kunu adwoa wo ye tibia enkoso edie wo kro de na mepacho na se do obi ani asase no mu biom afia se sia me no kasa idie ye ntimi nkyere se binom sa eda so wo ho ana se ebinum enwo ho sa na ne da eba no na beduru awia no ho no na nipa no mo saka mo nyina koye duasa nwoche nti wo mo kwa no makonya kakraba wo mo kwa no makonya kakraba wo mo kwa nti last trip wo mo kwa ya wo mo nya ekoduru eye 80 no eye nipa 35 eno mo kwa ne da najo no ekonya ye nti o sankofo no mo do mo eba ye no ekire eno mo se binom so afa kuntu na se a wo kwa regional commander nankasa na wo ka ho a wo nya eye 16 no de ka wo do wo yakọ regional headquarters se sia de mpanfo enne wo mo asa akọ se bia ebi da so sa wo ho a na nka wo asa de wo abana se me no ka se de yenya ntie di ase wo nya bi asa de aka ho edio yada se papa Isaac no manyonti koso ma wani ni akire se de oyo adwuma mu no de be sibia nso no me yate yamane boni owo oboase Isaac no manyo nene eno no